so. Aguna fo amuni sika de ache so. Aguna fo mo na mudi sika tom prada. Mo na na ne bodwe sa mo yini. Wana ne sasabon sam koje ne che. Achimo danatefa. Kuma se tafo buadu kwajo. Me sabra fi koto. Okoto pumpuni eboni dompem. Ansani awenenam. Aguna mu akrabo ani yako. Akote wurem soka fie brofo. Wadafo obo amponsen. Mona nane nkawe chumbema. Aguna fo amu bi bidie. Bo amponsen nananwe. Sika ade acheso omompe. Aguna fo ne disika muno. Mona nane atim kotoku. Aguna nanane fmeshayini. Aguna nanane eduman. Nanane maguna fo. Mwakra buani yako. Akote brofo nanane mo. Buamponse nanane aguna fo. Aguna mufri denchira. Abusiafo se ebamrane ene kasa munchire mu ahoho akese pa de a meka no kore kire wo wontimi enyi denchira emfiri mu denchira wontimi enyi won firi mu na won eye kingdom a na chese won ho edin yie papa ebrebia atwam na yate won ka denchirafo ne hwan denchirafo kromu firi ne ba na denchira ankasa na omo ye hifafo enne me bema watie Dankyere abako sempa the origin of Dankyere babia Dankyere free ankasa na omo bedru tibia ene babia omo da so ewe enne me nkasa nche yentie abako sem no enne ye ba bebon komo afa Dankyere man ho the sans ntine me saka lawyer Emmanuel Kujuna na oye special legal assistant to Dankyere hema na nama yinsu asara otoso yensa lawyer kwaba ya medie yo empebe ye kan Dankyere for anyone yo medasi ansa na metre Dankyere no ma membo Dankyere abodin enu mu ne yebeti Dankyere ase Adawu Dankyere pentempremo menes no yakoto aye frɛ menes no ye sɔre aye frɛ menes no obi ntutu mrika nkɔhwɛ Dankyere menes no daya yenyane kron yo ye ka Dankyere sene abudin na mebo no Dankyere won din ankasa ye adewufo no na omdi free abakwasan kyerɛ sɛ ebra na Egypt Nile no mu na river eho bebi na Dankyerefo no fia omo sane ya ba anafo ha omo ba Gold Coast anafo na omo hina odi ne won nim ye ayekra adeboy na ebra Dankyerefo fi Egypt ho ne ba nyina no ye from adewufo nti omo sane ya na omo betena bebi wo bunu memu ayefra ho nkyira nti ebra omo betena nkyira no na Dankyerefo no dane nkyirafo no eche se omo na omenya bebi ama won a omo ti nti me dane nkyirafo no ena afensu no na omo bibia dane te se nkyira omo didie mu na omo bibia no neche se nkyirafo de omo ye no na omo so ye nti na omo dane nkyirafo nti ne from adewufo a omo dane nkyirafo nti adane nkyira na be ye Dankyere okay nti adewufo omo dane nkyira ani na ebe ye Dankyere tene se edian kasa omdi free esoro ho Egypt ho ne ba ne Adawu na mum omo be ne nkyirafo ne tena ye na omsu ne one ye ebese science ne frɛ won Dankyere nti adewufo adane nkyira na ebe ye Dankyere yo na ayeso ana ye tate se agonafo nyina ye Dankyerefo na no so yo medase ebra Dankyerefo no omo hye ase no nana pa edi agonafo nyina ba ne friend bomase no wo miensa no ni odikan no ye friend agubeni no ono chichiri Dankyere ena ne otoso mienu no ye friend anade ne ho no so no chichiri achim oda ena ne otoso miensa ye friend siema so na chichiri adanse bodwisango nti Dankyere yepini ena oda ye menu ena bodwisango ye mansa nti ne yefre Dankyere agona PC o ka sem ne che se oda ene bodwisango fo no
eye nuanom omu nua pani ni Denkyera oda Bodgesango ani Denkyera omu nyina ya aguna nti esa aguna PC ani Denkyera ni menu ani oda na ni mansa ani Bodgesango ensem mi say na emra obedwiri eye nkyerafo no obeda na nkyerafo no himfa bi no ofiri ho no okoy to omu firi nkyera no na omu ko abankase so no enembre ya wo hwe sene akrokyere Jacobu ene ade mpotem ho ni nyina no adanse ebre obebi adanse wo no ne na ye abankase so di sa abankase so no na kyese ne wo hwe awowin wasa ne ade ne ene ombɔhye ene adanse ankasa yo di na kyese efi nkyira no wonante ya ba abankase so a ene bunu beka se percentage Jacobu mpotem ho no na ne sa ade a na eye dan na mo ne asantifo nya twaka nti sabri a yake nyina na asanti ni ho na amai bi ti se adanse wo ho ansana Denkyera so wo ho na asante de enam Denkyera so anase Denkyera ne ma asante be ya asante satan no omu yo han no mo na asantifo no omu ye aman kitinkiti bi ti se amanse ene se wa amanse fo ye wo atwumafo ene ade nti aman kitinkiti saa ni nyina no kwa aman so wo ho na kwa aman hene ne frɛ no nana obri yeboa nana obri yeboa no ne ofase ene osei tutu nti na amambre mu no se uti akonwa so a ɛwɔ sɛ kan brofo mu ayɛ sɛ wo prepare ne obidi wade kyɛ sɛ obi a obidi wade no wo hyɛ da wo tete no na wo tete no nso a wo de ne kɔ upeni bi hɔ emu akɔtete no nti na ɛyɛ obri yeboa kwa aman hene no na ɔsom Denkyera nti no obri yeboa de kwa aman hene de ne ba Denkyera ɛyɛ bwamponsibodi kan ɔno na hemfie ne yɛtete ɔsɛi tutu a ɔbɛyɛ asante hene no ɔno na ɔyɛ asante hene odi kan yɛtete no Denkyera nti asante nyina yɛse ahindie ne amambre ne fi Denkyera efi sɛ ɔsɛi tutu na ɛte asante so ɔsɛi tutu na de asante bai na ɔno so bisua na amambre ne wɔ Denkyera de na kyɛ sɛ de asantefo nim nyina na fi Denkyera saa na tie de na kyɛ sɛ asante ni hɔ na mmom bibi nti ene wɔka wo ho bɔ mu sɛ ne esanti na bibi no na yɛ deɛn na wɔ ne Denkyerafo prepare na sɛ na yɛ deɛn yo saa be ni nyina na aman ketewa na America ni nyina no na ɔmosum Denkyera na Denkyera nso no ɛhɔ na obia ɛbɛyɛ yi a ɔkɔsua bibi ɔsɛi tutu besua no hɔ na konfanɔkye nso ɛwɔ Denkyera na ntawantawa kakra ba konfanɔkye ani Denkyera hene ni ntem nti ɔno ofiri hɔ no ɔkɔhye mfimfini hɔ beebi ɛna ɔsɛi tutu nso ɔwɔ Denkyera no na ne yɔnko brɛboɔ ne ɔkonfanɔkye na ɔsɛi tutu de ɛkɔbaa ne sɛ ɛyɛ Denkyera hene ɔsɛ ɛyɛ bwamponsem ne nua ba yɛfrɛ no akɔ no ɛna ɔsɛi tutu obu ben mu a na kyɛ sɛ ɔne no yɛ adeɛ ni sɛ ɔne ne yɛ awaresɛm ɔne ne daeɛ nti saa bere nanka ɛwɔ sɛ ɔsɛi tutu kraa no Denkyera hene bwamponsem no otwa ne ti efiri hɔ nanso na ɔsɛi tutu ne wɔfa ɛyɛ kwa aman hene obri yeboa no na bwamponsem ɔne ne yɛ kama ɛno nti no wenku no ɛna ɔma nkra sɛ wɔfa asenade a wayɛ ne nti mapam no nti ɔpam no nso no saa bere no nso no na sɛ wɔfa no ɔda so di ade a wontumi nkɔ kuro ne mu sɛ yɛse kosua ade na wo ba bɛɛ dɛ wo ba de na wo betu no nti ɛwɔ sɛ wokɔpɛ beebi hyaa kosi sɛ wɔfa no bɛwu ansa na wakɔ kuro ne mu nti ɔno no na beebi obenya akwa ne yɔnko brɛbo a ɛyɛ konfanɔkye hɔ saa tam no no Denkyerafo nyantawantawa akɔhyɛ beebi nti ɔno ne nkyɛn na ɔkɔhyɛ yɛ akosi sɛ obri yɛbo awuyɛ na ɔmo ma ɔsɛi tutu bedi adeɛ nti obedi adeɛ no na ɔhyɛ ase sɛ ɔka saa aman kitenkete na amanseɛ ne adeɛ ne nyinaa no ɔka ɔmo abom nti ɔka ɔmo bom no na ɔsɛ boma yɛnka yɛn ho bom efi sɛ yɛpɛ sɛ yɛkɔ sa yɛkɔ Denkyera hene so sa yɛne ne kɔko nti yɛnka yɛn ho bom deɛ nti na yɛka yɛn ho abom ɛsa nti ɛsa na ɔmo ne Denkyera hene kɔko no ɛno nti na ɔmo ka ɔmo ho bom ɛne yɛbɛnya asante nti na kyɛ sɛ
Denkyera no wo ho for mre titi pransana esenti aman bi ka ho abom eno ababaku yo na wo ka konfa noche asembi anwum bi na ba ne so konfa noche okosra no nyonko na oye Denkyera hene ansa sesreku na de wo kan de na je se Denkyera hene bi enu ho de ansa sesreku ana se na ansa sesreku bi ho ana no so Denkyera ebesi therefore bompo nsim otoso miensa so no Denkyera nya amahini eduonunum 25 ebie ni ho ayefe na ansa sesreku ebi nsi da Denkyera ohini bie ni ho ayefe na ansa sesreku nti na je se sansam na aye no ya manfo bi bomsrimka aye bosrimka enye no kre ebi anipa no nso no wensua ade ni ye wamba Denkyera mbesua ope abakwasem pa ne amansem ahensem bia bra Denkyera na besua yo nti efe ne ba ne sen na aman bi ka ho bom obeye asante na bebi a Denkyerafo wo abankase so na afi de tisia weduru ofin wetwa ofin aba bedu Denkyera na afo ha nye das ebra Denkyerafo no omwo abankase so no as esantifo no ka ho bom no na ohene a obesi so ewo bamponsimodi kan echi no na bibi ntina ya ye mboni din enso welu ntino mebo ayefe no ntim jakari na homaso ne ade wo soro ntino na ontie ne nananom na se mpinimfo na wona ase no ontie wo nti o hyase se ono ade ne kokoso ye bibia nti ma obi adwane firi ntim jakari nchen nti ono ampo broni bese commander in chief ni ade o munyina adwane firi ni ho nti sa feyi ase ntokwa no enya ade a asantifo ne tumi di Denkyerafo so nkunim na emum Denkyerafo na ase omo abandon so oba me kwan a men yusu brofo kakra omo abandon omo hene aye ntim jaka because of ono ane ne sene na okọ no ntino na omo mpe nti we ya na okọ ne commander in chief kra wanko efe no otutuo no kra otugu bebi a asantifo ni ho enu nti na ma omo be kire no nti no saa feyi ase wo no enya ade a asantifo defeat Denkyerafo na meka ne pi ende dey say eya ade a Denkyerafo na ase yeto ye ho twene mwana de kwache nti a ema ye be share asantifo esan se ohene ni su bia na odan no na anye nti ema obi adwane gya nti eba sa na Denkyerafo no eye den nti eba ne saa no ase obi adwane gya ohene ni nti eka no nko a nti ema asantifo ni tumi bai be capture no capture ntim jaka na chese Denkyerafo akosha asantifo ase nti anumu a na bepie ya bai se tibu kojo tibu odikan ono na okoma asante hene na chese omo na nkasa no na asante na nkasa no sabre no na nya ade ahoden wo ho bado tibu kojo se ye kan ya wotie a yesi o otiti etire bwamponsem di mrane ba kwa ye de bonne se otiti etire kojo tibu ena one German na sabre no asantefo ni German ntokwa ena kojo tibu di enim na otibureku ena okokotwa ne ti otwa ne ti no na okire ne ba amea osan de ne bae nti German hene na otibureku no kojo tibu na kotwa ne ti nti ne efre na otiti etire nti na ode ne ba asantememu nti e ma asante hene kra eka bibi se kojo okuma mponi o na okufa de o kan sa na kojo tibu hu se onya na onfe nja na eno ne kiresen chese kojo tibu okun amame asante hene mpo na okunse wetumi akotwa German hene ti na se wa okun afade anka obe den na chese wa osore beso a misuro sana asante hene ne bena obuye no kojo tibu ti ase nti e ma kojo tibu nso na owo intelligence ode na sotuto ofoma no ohun se asante hene no onya na obekunu ena ode Denkyerafo frɛ ajasefo ni nyina se wonfa abankandwa no entu nti abankandwa no mbitu ya baaya beduru efutu eto aso abedu dwokwa na enti eba ne sen ena ekoba se ziade bi mu Denkyera tifi na bi mu Denkyera nafo abusuafo mitimi se watwa wasom yi na wasom nso aye wo de
Ai abakosem de agye se ebibire mu amamere TV na obenya etie enti na meka cho se bomoden na subscribe na de beto obi a no so wanya bi ahwe abusuafo na na gyesine aha na mde mbesie makramo mama bye.